Abo no miensa Sompa 98.9Fm so eni oba bono mantama hin cross Sunyani an ene wiema ye kabisi wonam na wuhie obi anhwa obachia no maache nanso eye wienti yemamu nyina ham ensem odi kanditie ene yaboa no de besom se no miensa brem kase bon abefo kwan no eye sompaonline.com afeye Facebook ne ye Sompa 98.9FM ana say Sompa FM ana Sompa TV Ghana Mizo fruit drink any 5G drink na ma ya hoden ama yatumi asom wawie and somewhere ebani bi ne sen bono man tabi musoafo honorable Justina Owusuba na hene atu bono man Ghana man nyina fo say obi tie dwaso samra hyebedwani ana mampani a ya ma wano enkotra no New month adwumakuo no akosi biaya sonko bia ebeye ba bia behwe enkwada yade e wo hwediem na yede mu nsam ebeto wanim enne koto kwa asetena e won kran maame Cecilia abena dapa ni sike ayira ye ho nsam no esan pie mu na beto dwa se wachire nipa mienu ya wosusu se asem no wo mususu sika no wo munim hu bi sa na enne dan so koto kwa asetena e wo Cape Coast no ememu a wo mu nsam ba ye e wadi sare college na ba ku mia no yonko me ne ti ene na funu so akobodua mu no ene ko to tena sen wo mu nsam no de wo ka kosi ye awie yi obeten Catholic University of Ghana wo mu abo Professor Reverend Professor Amponsa abaso se onye pro vice chancellor na wie ye bisa sen adenti ena obi ni obi twempena obi ni obi awade obeda sore yese be na na abro oba na kum no oba na bro be ma na kum no awie ye de honsam ebeto anim afoforo bi ka ho ne ye de ma ose no miensa brem kase bon de achi e wo Facebook so na hwani so ade ne but Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM awie wo somfo ye me akwie nyako abrono ma fei ensem no ninchiremu eni Honorable Justina Owusuba na hene ena ye bono mantam yimu soafom wode ato Ghana mabunu ene Ghana manwofo afei ena wo mo fefe ba ne sen se uye wa manwosem a ensese wano etia mampani ya wote adwason ana se mpopani bia wo fin sese bio senke ya wo yemu a obetumi awowo Honorable Justina Owusuba na hene sen ya na ye ahomete se wotena fidi achi wotena kasafonyini ho na wo hwa babunu bia fe no no pese wonyini be ya amanyoni tatahwe amanyoni kase wo my Ghana mu no na wo sopa mampani wo sensunsu ye pi edasen obo mampani achi ene se wo kira wadwen ena afei wo kasa ede atia no ye atemdidie wo se sa konwa no Ghana fo bia wo mo pese wo mo ya amanyosem no woni sode hunu pa no se nya hwe kura de nkadahyen wo bedi mampani a ope enti akwanya daachi wunya obetena so abienu so obete so a oye bibi na nya obebo na chi o nemom se wo sopa no no wadi na tam no ahoro no atwa na yampia no enye suban papa se oman ma nyina atwe ho afiri ho ne yede obuo ene ne die ma ye mampanimfo ne ona tie adwa so ene wo mu mpo a wo mu ntie adwa so a wo mo free adwa so asom wo mo de awien Honorable bana hene de sansami atu dwa nei wabra na badwa mu kasache dwumadi ekoso no mo toto adwene ahwe kwan a asase ho manso ene nananom ho manso ahodo a ede dada ahensemu no won betumi ayi afiri ho a saasom no bono mantamu peace council ene di animu eye ya wo ma kwan ma mantamu soafo ekasa sei yedu no komo esan ye ho nipa yenam se nipa na ye hwe so ma ya mamani amane no eni etirimu dem anfa mbobra ninti no ama ene bi adandan nti ama asudua eno na nkehwe no eni ho so so na blame no anasa mfonso na fafi me ne o sabe enna ne agya mfa so mtete ye se san ye fa so mtete ye me ya nke bia ene ma nkodi chi se ye kodi esan se bo hwe nkaka ye politicians sabe yo mesrameka me kai pa se me bi atwamu na ye papa atamos ewo ho no na omo ebe pre abenwa no na efia ye MPP 4 fie no be korona ye papa atamos na ye sopa no na ye guri fu ni ye ka ne ho asambɔ ne
Sana fia na ye efia ye NDC for so fie no ba ko na ya pa na dan ko fa do ni e so pa no na ye ka no ho nsembo no edu abi kura na sabio koku bi ba Ghana ha na se na koku no to ana tie no sabio na eno na ye di skabo na dan ko fa do na me ka che busua bi me de oni ba bi a me gina aye amanyoku ba bi a me gina na de ma gina ha na se me ye minister obi so gina ba bi na me ka che obi se so ye ka o mo me nka no kure se ye mbapa John wa so ko fa to ni anka me pa na to fo fo kwa adima busua mu anka me pa na o so se na dan ko fa do o so se ko fa busua anka o mpa ele mpanyifa abesene ko mpa wo kura wo gina ha ya na ho kutwa wo na wo huni obi banya anka me ye ne de hye efi ni fie eso obi so ho a na na bofro so aye den Bono mantam swafo honorable Justina Owusu banane banahene ne na yeti ye na Newmont Africa womo abepie mu ewo ahafompatam ho a wotu efam agudie nanso so no enya agudie ne nko na womutu anamo a womutu ni bie ene se wobehwe ama empuntuo abunkama fason ewo ahafompatam enti se wokopiem ewo hwediem St Elizabeth Hospital anamo a womatu ene se womo akosi biaya asemofra ho dodo womo a yede womo bekọ no akakọje ayarehwem Child Welfare Clinic yi Newmont Africa esi yesika edaso no eye 500,000 Ghana cedis na ewo Asutifi South Mansiri no mu wa hafomantamu ebra wode sa bia yi edane ede ahye adehye a womo wo empatam ho ensa no ena Owura Steve Petrofes wono regional project director edema Newmont Africa na udi echi ewo Facebook so a behwe edan no sade womo asi ne fefefefe na enkonwa ewo mu baabi a womo betena se bi oba tambi ne ba eba obenya baabi atena kama afei nso so baabi a se kobaso omu kogunsuo womo huru mofra ne ho a yenhwa abofra ne mojamu lab nom ewo hon yenkwa doctor ni putupuru eyede na asie consulting room eno nso bi ewo hon se eba se oba bi nkwa wo so a ne nyina bi nso so womaye ewo saa hwediem St Elizabeth Hospital Child Welfare Clinic honomo ediama adehye a ewo kro no emun na Owura Steve kasa no eno wo kire sen wo sre enye se agudie nkwa no mu betu na mom wo senkrofo e wo mpatam wo no ebenya yedie sonko wo mu dada setremu fa wo mapomuden ho o sen adwumayefo ni pi ye wo Newmont mu no wo betai akosa biaye yi akwakoje ayarhwem enti ehu behia se kurodua ne mu mpanifo behwe no wo mabọ bia no ho ban asiesi ho kama na nkoba ne sen enne ne kire ya na akwakose ya da chinchirima enkonkonya ho faso ensemu a Owura Steve Petrofes eka ye ninie. And it serves not just the Newmont catch, but it also serves many other communities in the region and beyond. That fact is an indication of the importance of this facility we're about to commission today. This afternoon's commissioning is also extremely exciting to me because it represents the value that Newmont mining brings to the catchment area, but also to various communities around us, outside the region, and across the country. To think that our own employees took the initiative to embark on such an activity to the benefit of the communities is most commendable. As you heard from Per, last year the Ahafo North Projects team, under his leadership, volunteered to take on these initiatives, soliciting funds from our Newmont employees and from our business partners for two initiatives. This one here today, the refurbishment of the clinic, then also the furnishing of classrooms in the dining hall of the Ola Girls Senior High School at Kenyasi No. 2. Thanks to the generosity of our employees and business partners, we're here today in front of an ultra-modern facility that will improve the neonatal health care delivery at the hospital. As you heard, employees across Africa, Australia, and the United States, as well as several of our business partners in Ahafo, we received many donations in both cash and building materials to fulfill both of these important initiatives. The Africa Regional Team then matched the contributions received to take the total amount to over 502,000 Ghana cedis. As I mentioned, the result of these donations, last month we handed over 200 classroom chairs and tables, as well as 50 dining hall benches to
to the Ola Girls Senior High School. At Newmont, we are always striving to achieve our purpose to create value and improve lives through sustainable and responsible mining. And today is just a perfect example of how we do that. It clearly shows the positive impact of our presence on health, education, human resources, and development, just to name a few. Again, I want to just thank our employees and business partners, but also want to say special thanks to the St. Elizabeth Hospital leadership and staff. Their great service they've been rendering to our communities over the many, many years. Abusia Brony Steve Petrofes no aka ne siasi sunti ubaga sade orange hwe no regional project director de man Newmont Africa na wakasa ye na wodi achi we Facebook ne so a Sompa 98.9Fm na behwe wani so ade bi na enne court etna se ewo enkran mantam ni mu se ya hye ne nso a Maami Cecilia Abena Dapa kane no ya so afo am wo hwe ahoban bo ensem so ene koto etena se no ne nsam no esan be pie mu wabra ba beto dwasen ni sika twitwiri die bia dollars ebiye euros ebiye Ghana cedi ya ehye ne demu nipa binum a won ne no etifie atase sika ne dia ya omho yie maami die kira kokoto akwakwagire sika ewiase minister resign ewiase sebi minister ni maguase maami Abena Dapa Ghana fo twa dapa na ne koto tena ase no ena posi kwa duboni DSP Emmanuel Nyameche esori gina no se my lord sa sem wei ya eda wani mu no ya chire nipa mienu aka ho na sa nipa mienu yi enhwehwemu guso a ekoso nti ene enya ade a wo mu ba begina adaka no emu na enipa mienu a wachire wo mu aka ho no ebeka de ya chire wo mu dada no na ababa ye enson Posi kwa duboni DSP Emmanuel Nyameche eto aso no wakire se nipa ya wode kwadu abo wo mo no ehwehwemu guso kwaso dendende enti no posi fu a wo mo ye ehwehwemu a broni se investigators no wo mo ni enipa numu na ya kire wo mo dada no ewo tamale ya wo mo boa wo mo akoso aye ehwehwemu no wo se enipa ne mu baako ya kwadu ode bo wo no machichem kwadu a ebo ni etoso mienu ni din ede Sarah Jane no kwato amani bail na wotwe a etwemu nanso so no ensem a efofa afa bail no eho no enya ade a watumi awie ni nyina mu die nti woda so eda aposifo egukumu wo se ensia na aka ne de wo mu nyina wore mande ya aposifo ehwe omo so a wonya enyi wo mo ni senti kwato no tie wie no osen ene wo mu nkwa no mu nkoto aso a enya hwehwemu no na abosome nwotwe a ye wo mu ni da etoso enwotwe no na wo masan e de nipa ni nyina ba begina koto ama wo mahunu asem no ne pomasi brem lawyer ni a wo ginam ama awuraba Saraje eye owura Augustine Jamfi wo se ne buafu posifo pa se nko obenya enka ne client Saraje sabre ya manu bail krama wo dwodwo hu wo fie na fe hwehwemu no atoa so na so posifo a no wo mahye twintwan bail no anamu a ni nipa no nyanya ahomagie mu na eneda ya court tena ase bio no ena akwa duboni DSP Emmanuel Nyameche ede to court animu se wo mo de koto aban atantre ne lawyer pani atane general anim ene no office sen won tu wo mo fo emphasize asemi ho na afutuo ne de wankenkan wo court wan kira da sanemom de aba be piemu ene se efri bosome agate de toso nwotwe ekro no asem ne be free posifo ne nsam na atane general ne be so asem ne mu na afeedi e be gina mu bia sen oman no e be di asem no a e be ya atane general e na obe gina mu na watie saa asem no ura so a wo Facebook wa fe ye free mame Abena Dapa na mom e ye court nsem mu a na Cape Coast court nso etena asen na wotena ase no hwade wo Facebook so e okay sa video wey na eye Adisade College sukuni abemu ano a ono wone ni junior ham so a senior no eso junior ne mene emia no a de ne ba de na fono eba be bo empadua mu ewiase no hwe wo Facebook so na afei wo pepa na fono so moja wadi kan ade na court na wotwetwa mu na fieda bosome nso ne da na etoso aduonu enwotwe ema wode no ekọ court no
court ti asem no dru ba bi hye sen ena dai bosome nwotwe de toso mienu ena wonfa mra bio na court ntoa asenye ne so na hwade wo Facebook so sade asem no esikoyeye ena court etena ase no ena won side abemu a wono na aso junior ne mu etwe na se so ne minimu ti se bota de na fono be bom padua no emu ema na fono so ba moja no gina daka mu bio enti court tie nsam ne kwadu ode bo no ena de court wanya akwanya na sa abemu no wanya akwanya nyia no se bia asam no wodi for anase odibim na mmom wasre de amane sen wasi ensoshe no ogusu a oya ahobo akwa bien eti nkebe ya nka koto ema ne kwan no wontumi entena sinsua de nya akoma fan ne adwemu fan na wotwe wasi nsoshe no ewie a bosome nkro ne da etoso aduonu nson 27 September wa afiye mu na wodna baba gina adakam na fedie watwe wasi na wie koto atumi anya botratie ne nsam ne nyina hunu baabi obetu anamono ede afa na ye kasai no ebra wo court no na ono na busuafo ene abemu ana eja ede na funu so bompadua mu a emoja ba ye opepa na de na wo mo video no ma ne fancy wo mo so busuafo ekobi ekoja na wo bia person ko behunu baabi asem no bekọ akoto na so court say 27 September na won wasan ede na ba bra watwe wasi nsohwe na wie na sanie no atumi ato asom no miensa brem kase boy free Sompa 98.9Fm wobono mantama hinkro Sunyani abefo kwan ye sompaonline.com Facebook no ye Sompa 98.9Fm yanko yanim e wonsem foforo mu en Catholic University of Ghana ewo fiepre ye ben Sunyani ewo Sunyani West bono mantami emun Governing Council ewo Catholic University of Ghana mu wo munyina ka wo mti epam ho no hwade wo Facebook so en wo mo Reverend Father Professor Peter Nkroma Amponsa Dinse onye Pro Vice Chancellor emasuapon no na Reverend Father Professor Amponsa yi wo ye Roman sofopania wo kura PhD in journalism na afei a Master of Philosophy so in social communication openino asuade anya saa abodin krata no afei postgraduate diploma in communication studies wasuade wo kura saa abodin krata no na owura suapon no emu ene na bakwasem se obenfo wa nwomasuamu a wo ye associate professor ya wo kura wonya hwekura no experience emfrinhia aduonu baako ewo enhwehwemu ene adekiremu na wokọ Catholic University honomo a wono agwa abefa dibra awodo adiso a say department ni dean of students ni de keka ho no wakurakura say dibra awodo no a university no krata wotwe ya wopia so bie ede ma Sompa kase ebo no ekire sen opani no sa governing council no kura no waba besom ewo so pen enti ene mpanifo a wo motena se ni nyina kabo mu no wo mdwene ho hunu sen ope wo bia wa kira de ewo Catholic University ho ache yie na nim de ne nyansa konkan na wo ma ne dibra se Pro Vice Chancellor wo yi ni free mu a enye yie ni senti ena wo mu nyina kabo mu sen wo mo mfa sa dibra yi enhya ne nsa na wo mu gidie woni mu so obetumi aye no wa ye ne yie afei wo sen obinfui wa twetwere articles ne nwuma pii ye fa ensentwe adwuma yi eho a ensentwefo pii mpotumi fa bikinkan mu enya suahunu ede ye wo madwuma na Catholic University aye kan ya nei wo manya Pro Vice Chancellor wabo ne din foforo kra ye Reverend Father yi no wo mote no mebo sumede toso miensa wa afempinu ene miensa mu emma November busumi wasa afina mu ena mampani dada owura John Ajekum kufo esori yeba ye na wobebie ano amamre ne amane ye kwan so sabre no na nipa wo suku ni musapa na so na die ne manyina deda na kwam a ye kasai no nipa e wo suku ni mu do so an nya hwe kra no programs bebre etise de wo musua abefo nimdie afa engineering nom ehwomasua ya ye wie de be kira de no education any midwifery ni nursing courses nyina no wo mo ye e wo Catholic University no emu yanko mrahye bedwafie se manfo ahwe nurada na Ghana soafo a wo hwe sikasam entutue mu juoda no
wako mrashe bedwafie na media budget no wako kenkan yede kire Ghana fo na hwade wo Facebook so ehun komodi ahyase a ho adwento otoa ye broni si debate ikoso na nne mrashe bedwafo etena ase no onumanyafo Paul Chumbereman bunuma de hia wo mrashe bedwani ma de hia wo Doma East abato empesua so esori ginaye ena wo kire na dwen e wo media budget no no say Mr. Speaker Honorable Ken Oforiata be gina yanim ha no ka kire yen se watumi atoto niema ma economy no a nanka fimpinu ene aduonu mienu eya to nsuo mu eya crash kra no niema hyase yeye ye free babia ne ye da na nya nanka ye nai ba ko ato amna mu a se bibi kakra bi ho ye ne anka beto amna donko ni mu no ye free ho abeto konkon so amasisi yi niema yeyi a edom kuma wo mra shebedwam si wo munti bi da ma menkyere odie ntia wo se 2022 na ne ye wa hohia mu kura mpo no na fangu bo aye den na Ghana fo bi e kompre wo ba 2023 yi mu afangu bo na ba fom se hu wo se no danche ahwe wo de ye de mpo a ne ye se ye wa hohia mu etoto omampani dada Muhammad ye ho a ya hohia mu kura no Ghana fo na esum wodum so brem ya hohia mu kura no yetumi fa adwumafo bebre ema wo mo som wo man no bo som wo mo je wo som akatua sika ne nkamu onumanyamfo Paul Chumbereman 2022, when the minister came here, he was clear that we are not in a exciting time. He was clear that we are in challenging time. Indeed, he premised his budget on the fact that, listen, we are going to reset our economy and restore our macro economy. Establish. I mean, you are better in that. And haven't you seen it? You were talking about what? Inflation? We were buying your dollar at 19 some few months ago. How much is your dollar now? We were in this house. When a colleague from the other side brought a statement to come and talk about fuel price hike, that the price keeps going up and it's around 20 something. Today, the price is at 12. Where is it? This is what we are talking about, turning the corner. The corner has been turned. We are on the highway. We are on the path of development. And nothing is stopping this government from achieving that. Mr. Speaker, indeed, in our challenging time, the Speaker, when everything is at a standstill, because in 2015-2016, when it was at a standstill, we were not able to get anything. Lights were not on. They asked us to put off our fridges. They asked us to stop using mobile phones. They said to a cold stop, we shouldn't do it. But in 2023, even in our challenges, Mr. Speaker, we have employed over 200,000 professional work. This is a turning point, and it's the corner that we've moved from the corner, and we're on a highway. Mr. Speaker, we are talking about over 300,000 people being employed in the public sector. Our rate is talking about employment. Over 300,000 in their time. When they took us to over 1,000% of inflation and debt accumulation, they froze our employment. All employment was frozen. Today, we are talking about 300,000 public sector people being employed. And we are saying we are not on the right path. This is the income budget, as the minister said, and we are turned the corner, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Onmanyafo Paul Chumbereman ye mra hebedwani ma de hye wo Doma East abato empesua ne so na yenkwaso anyina ye bono mantam yimu an Bui National Park no ya na empen bebre wo mu wo baabia aye ehura kufu se kwaye enti ubehwe no na enkrofo abo awuram wo ho na wo mu konkusiebo na ebi chiri wo puro na ebi pa krantie na ebi pa de keka ho nanso wo mpanifo de aba abontene sen bosumi agesta ye wuramu yi edi twemu akwa kwasi buronya bosumi de di nkan no obi biara ni ho kwan sen owura wo mkwaye ni mu sen okwa akope enwuramu nam wasono wanu mu da fa koma so na akope bi na Bui National Park no park manager ayora Samuel Annan Riverson wono na ne santrefo kasa no se ehu behia pa se ajapade e wokwaye ni mu nkanka emwa wane bebo wo ho ban emre ne bi so a na yekunku mwa ne toto so anum denti ose emwa ezese yekoso ahwesen wo mo betumi awo no wo mase atre aboa ba kopa ya krantie de omunim so no de so okoto se wo wo a wo chen dabo wo bebre enti ono de wo munsi kwan na mbom aboa foforo bi a wo be kire wo bi sen
wo kon wakwakwachire no ewo enwura mu ho no wo me ne onipa kro ni bedin owura Samuel Anna Riverson ni nsem ni nie no na ye hwe eye eduma se de be ya ye bebo enwura mu emwa eni be bia omoche ho ban se de be ya e de impuntu e be bre o mai no na ye ka season ho asoma ye hwe Ghana emma LI 685 sa emra no abai na parliament meeting e wo mu se period bia afibia from the 1st of August to the 1st of December. The official ban, the day ban at 400 say we could rem no about Kuabubi, Wapachi Abubi, and I say Wapako say Abua. If you Abua then come home, they just wildlife, wild animals or more in rem. And yet one national park inside and Kwa. A share wild animals or more outside national park. Say a council swear a quadra in a bat I can hear and come home. Some from the 1st or 2nd, a couple 1st of December, and no any close. If you saw they are told that time, now just stop set and more, you can more. So the bear or more after no more after 18 during the cruise season time from 1st August to 1st December. That is the time or more war. The also saw another time of market one. So one of the one of course, if now what am I revenue? There are community projects and socio-economic benefits. So this time, anchors of our Omuton bush meat and Omujai, especially local shop at the that time, the Chino police station. Ora Samuel Anna Riverson, one known a park manager at Mabui National Park. Na yanko wie kase bono e woni pa setenamuen na nsan na kakra ni se wa hye ne nso a wo ha wo bete yese abemu awei woni ababa wa ne twempena e de na asie abufuhyo ne ba ye ana oba no de ne ba ye o be ma twitu atrein wa bo oba kum no wo bete yese oba bi nsoso se de ne ba ye wo twe apaso so o de wo be ma ne kon ho ama na wu se empenafo kunkum wo mo ho e wo my Ghana mu no e ya dosun senke ya warefo krade anka bia obi nimu o na hwade wo Facebook so e we ya wo huni ne mpena o ene wakum na akwato na twene wura mu baabi na no na na so mpaka se ebo ya tena se din ene ye bisa ye ho senti die na aba na ama emma ye ne mema o mo twe mpena no oba na besora no akum bema na besora no akum oba ankoya warefo kura o sabi empena twen ye nini ase nim wo mumu bia na ye ne Sunyani hye bi di nkomo no mo kire sem di ama sansem nyina asisi no behwe na oba no oni asoma si twempena be ma ya bone ho ka hwe no a sika kura ese so de to aduane de de to mizo food drink num e bone mo so no wasane ne momo di ama ge no wa freda kura se me besro be kwa kwhye na be ma foforo na hye ho a ne sisi achi woni ne di nhyiamu ente sanso so a na ne buafu no wo body tu ana wo twese kan kwa hwie bibia gunu so ama na wu ena bi kire se enya chiti ne nkwa wo se enne mafo aba no nyameso ni wo mumu eti senka obi kura ya obone a se bi wonware no nye ne ho ade ma ne nkɔ ne ba bia enso so nyameso ni munti de de nsabato so bia na ode adi awu Sunyani hye kire mu sei seja be na afro e dem ke to sunya abe na afro ki tabla him Kenya in Paneko to say what how to go to sunya na mo munya mali ko baba wana yaba ye ni ndi be ma ka preach aha ye ya do say ye na dem ma no so ma ko mo so ma ai so be ti mi ka na wa ko je na le nya wa so je aha o fra de di wan se de o ya but advice ka kan so ami be ma baba wana say no fashion adults itu ube wa di so be di fashion e chi be bua enye se o be ye na be de instead of so be farm na chi ba ko no Ubaka so mami papa na fight because I'm not betting to provide the amount ye the way our pen no. And obia so ni dey obia ya onya do ha papa be not what she na wound no kwai man dia. One no do be. For no yes na dia so ba nyan kala no. Omo mesika ye nyame amawo. Omo mesika ye posma amawo. Enti wo tie wo bi na se do na kuma. Enti wa ba gi school fees wa se me cost. Dey mi sa bu party dey. No na na. Tikana wa le dem. So ko pa dia ni be manage.
bɛbɔ mmɔden ane ɔbaa ne nti wo maame no w'ani bra wo so anaa wonti sɛ wo ba no ɔnkɔ sukuu ne nneɛma na nnɛ mmamu a na ɔmaba so ɔmo ano ɛdɛ asɛm a ɔbɛka a ɛbɛto ɔbaa no tirim bi ɔbɛdi n'akyi dɛ no ɔbɛka ɔni da ama ɔni yɛsɛ ɔkasa ato wu ɔbaa no ayɛ yɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔda ne ɔbɛku o sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛni sɛ yɛsuro nyame yɛ ma nyame honhom bɛtena yɛ anaa yɛsuro yɛ fie bosom a yɛne na tua sɛ biara bɛtɔ so ama ɛnem sɛ yɛnsuro saa nneɛma no nti ɛma no awuawu asisi ɛwɔ mprantwe wo na Sunyani hye bi ɛkyerɛ ɔmadwen fa Hussein yɛgyina wo esu na de ɛbɔ ano brɛ wɔ nɛ wiema yɛkusu wɔ Sunyani no sɛ kaseɛ bɔ yɛde asi ɛdamufoɔ na ɛbɔ ano wura kɔdwe pɛpra yɛ samufoɔ pani Brown ne Prince na de yɛkɔ Facebook so DJ Kazopi direct video ni sound ni nyina ma ne to mu kama me de akue nyako abro no ma me sorry na yewura boaje boadi ya oni team no at the Sompa drive at Wasum. Why you crowd say wo benya wo